must see my portrait. Timana Modaroma. A year, a fear fashion. Sorry, yes, it's a new year. I have also named a dear moon, a bed tossed to the moon, and you have a fashion as. Now, Boboswa, I have also named a dad tossed to the moon, and I had better be a if you are now a fashion. Now, yet, it's a pin. I grew up. The day ever travel. Rebecca Asante, and Kokofua Mamani Amania, Asante, Kokofua Bakasem, Afe, a Mepuno, and a man, ye dear Monsen, a better shape of him, and the Abraham Monsen, and I teach the Kokofuma to Nina, Rebecca Master. And watching them, the Benya Branso, Ajiani, na Yasapayo. National in Sosa. Now, you didn't know forever, and he said, Sabaya, Asante mine, Ghana mine, and if you are seeing no matter as I said, Asante, I shall say any cocoa. The mother room, a hand and a demon of the answer no. Nasama, Yanni Shahid na Aqua view, a teacher for Mobaking home, and I'm on the Offe, Abahane, a Yakufumaya, most money brother, and Zentrofa, to suffer Momaba, and we be our regional planning committee, and then Emma Quaba. And I must say, someone I break a kind. Now, the crack made that. Madame, no way, and so as more a too much, or more Uncle Canyon, or one among two. And am I a group and so I brûlé? Do my gift a Yasushan and Ophe, then Anasa, Madame Massey. That will be the ass. Also, the boss, Sama, Professor, also a job on the committee members. And of course, my dear, and my affair, the bride, the boy, and say, Nana, not to Chuniama, a higher papa, when you go a shramo. Madame Brew, your penophobia, a becker, your home, Befa, Britiodi, and to today, and Sana, the Tosono, Yabremo. Chief Inspector, Ya, or Kukufuha, a police station, or Chief Inspector, or net Tom, or in a branch, and Ewaha, Chief Inspector, one patrol. My own kakra, whatever blue, how I want him to be a policy for no, almost come back this year. I want to say a policy for Tad, and to show Mukra won't say, or you proceed me, that's no you proceed, get us or in a branch and Ewaha. There was the principal, Kokofu Nurses Training College, Ewaha, a principal, or name the teacher for her, principal, get us in. And I need to send a woman back when they said, me money offer, send me, many animal, as for a head in nursing for now. Omusua ade ababaye a nurse for. Woman na ebi afone ba no. Yedamase. Almost so edwuma pa. Then we have the headmaster of Okogyeasuo Basic School also here. Headmaster wa ha. All right. Yedamase. At least upon memorial so wa ha. Headmaster wa ha. Upon memorial upon memorial. Sa yedamase. Methodist so for e wa ha. Methodist so for wa ha. Praise so for wa ha. So for the kind of a so
Yura kasa. Menana Opon, Deputy Regional Nadbo, Penny, Yabisi Regional Minister Dr. Amwakon, and another mind for a cheerful Asante Mem, Ghana Mem, we go from penny for a Brempong, a decree yeah, mapping for. Asɔfo a wogu fubam ha sei sukuu ahorow ha mpanyinfoɔ apolisifoɔ nsɛntwerɛfoɔ ahorow a wɔwɔ Asante Mɛm Ghana man mu mede nananom asamanfoɔ din no Victoria Mpɔn ma mo nyinaa akɔ aba mfie aduonu ne saa bere yi ɛna me ne Ɔsantehene Oseɛ Tutu a ɔtɔ so mmienu obedi akonnwa nti afei yɛdi mfie aduonu ɔno ba abosomi ɛnan ansa na mesumi sɔyɛ na anka ɛsɛ ka mesɔyɛ ansa na waba da nso manso na ɛwɔ kurom ha sɛ kakra nti ma wodi ka sɔyɛ bere a na kpoku warekɔ akyiri no ɛna ɔbaeɛ na deɛ ɛfɛ ne sɛ me maame yɛ a wɔwɔ me no yɛfrɛ Nana Afua Bema onua ne Nana Afua Kobi me maame kyerɛ Nana Afua Kobi mfie 9 me nua yi a obedi Santehene sɛ ɛfɛ konwa de anka ma ɔfa asere no na ɛsɛ ɔno ɔte Okogyeasuo nti me nua no mekyerɛ ne mfie edunu na me ne no ɛne onua a odi akyire ɛna ɛnam te ne yɛ ka paa ne maame yɛ Nana Afua Kobi no ɔde hyepɛrɛko nanso ɔdadi ɔpɛ obiara asɛm wokyia no a wɔahwɛ anyiso a bɛfata ɔde agye ɔhwɛ no onya bi a sɛ yɛahene wo ɔhene deɛ obiara pɛ ɔhene yɛahene wo ahobrɛase mu no saa nso na me nua yi Kwakudua ɛnɛ wɔyɛ Oseɛ Tutu I kakra mu ase wadwene kakra wadwene ɔmpɛre ho asɛm koraa do Jesus secondary school aseɛ no yɛ ɔfɛ kwa mti fie kyerɛ ne kɔma a sɛ hwehene sɛ ɔnkɔtɛ wɔ na wɔntire no ɔde hyepɛrɛko yɛduro du sɛ sɛ kɔtara wɔ ne ntire o na mo wɔfra mpɛ sɛ ɔhyɛ nsa bɔ mu yɛden ɔkɔɛ kakra na ɔde baeɛ bere a bɛnyini bɛhyia no na ayɛ me de yie ɛsɛ sɛ me maame ne Nana Afua Kobi no na ɔmo ntam yɛ papapapaapa nti sɛ ɔno nso aba nam nso aba na sɛ yɛn nso yɛtena na meka kyerɛ no sɛ Nana Santehene ɔwɔ mmarane a yɛde bɔ no Ghana mu ha ne mpanyinfoɔ bi nim na ebi nso nim a yɛnim ne nti yɛfrɛ saa na ɔsɛ bɛrima ɛndi ɛhe nam sɛ yɛfrɛ Ɔsantehene okum nipa Opemsoɔ na me deɛ okum nipa deɛ ɛnyɛ adeɛ bɛyɛ me dɛ kanyɛ ekum kwampa so ɛsɛ woyɛ bibi adeɛ ekum woyɛ disɛmɔni a na wofata na deɛ ekum wɔ efirefiri hɔ na mmom Opemsoɔ deɛ egyina ɛɛdɛ nti bɛbɛ sɛ Opemsoɔ no ne nea yɛafa hyɛ de to soɔ na ɛpɛgya no mu nipa akra bi anim saa Opemsoɔ n'aseɛ Opemsoɔ aseɛ no sɛ ɔde ne ho a ɔka na obi gabi wɔn na otumi to sekan yɛanya no hwee obi a amanaman akɛseɛ ɛna ɔte wɔn ti soɔ sɛ wɔn he mpanyin
ɛna ɔhena ɔno nko ara na otumfuo Nyankopɔn asoma sikadwa sɛ ɔnye nta so ɛwɔ asantema mu ase yi meka wɔ sɛ bra wayɛ adeɛ paa yɛn nyinaa bɛtee nanso so yɛka no kwa nti sɛ ɔba a yɛnkɔbɔ maame amanneɛ yɛkɔbɔ ɔsane amanneɛ ɔso yee bɛrima wayɛ adeɛ ɛdeɛ wone nua mo nyɛ 205 yɛbɔ afahyɛ di kan Opemsoɔ na deɛ na wɔho ayɛ a ɛtu ehia yana na ɔbɛyɛ kyirikofo ase no ɔwɔ mmaa mmienu ɛna di kan ɛna ɔwɔ baa baako bɛbɛn baako ka ho ɛna ɛbɛkyerɛ aha baabia ofi ɔman so bɛdɔ wura via kooko ntakyi kooko no yɛ nneɛma deɛ ɛkye soɔ no ayɛ sɛ kooko no me ɛyɛ nkuruwa afi atwa mu otumfoɔ hyɛ ɛfa no na ogufo yi ma ne ma mpanyinfo nyinaa akɔ no asa gogo bi na wo de ka hohom ana ɛfan na nkontomire abɔ mu a na wodi aduane a ɛda paa na saa gogo no aduane ha yi a ntana no kra fi ɔman so so ɔba wɔsɛ mi kom kooko fuom ɛna bɛyɛ gugofu bra na sɛ atu obedi adeɛ no yɛgyekyere ɔsa enti man no ni bɛfiri dɛnkyira ni bɛfiri adanse yɛba yɛsɛ yɛkɔ ɔhene hɔ na ɔde akɔma otumfoɔ ne akɔsom otumfoɔ yɛkɔ ɔhene hɔ ɛna ma akasabuwe sɛ so gogofu yɛhɔ ahenkuro sɛ kane gogofu yi si kumase a nka sɛ gogofu ma ahen na ba ma ahen deɛ ɛnɛ deɛ sɛ ayɛfo yɛsɛ ɔhene aba gogofu yi si kumase a ɔhene aba wɔkɔ ɔsantehene hɔ ɔsantehene no deɛ odi kan de saa adwene baeɛ no ɛne ɛnɛ deɛ me nua panyin no nti ahwɛ daga me nua kumaa no kaa nso mmɔfa ase no na ɛsiane sɛ ɔte sikadwasoɔ na sikadwa mmene nkonnwa a wɔ wiase nyinaa nti sɛ burokyi ahema akɔ akonnwa no sikadwa mmene no nti ɔyɛ me wira na fa hyɛ ne yɛhyɛ yi ne maame yɛ a ɔwɔ no hyɛɛte no ɛfrɛ no manu gyamfu ya manu onyini papaapa ansa na onya yɛfra wo ba ekyina yɛzuma so bibi akwara se akwara ma no nyanya bi kyina na kyei na okopie ogugwa awa no gonya yɛfra nti bra wo yɛ no na sɛ edi a bosu no ɔbɔ anam a ɔmame ne edi no edeka edi no ho ɔkɔwo baabi a akura bi ase a na anyina onyina nua ɛna ɔsamo nti sɛ ɔkɔ ne mra ne baako ne sɛ ɔsɛe a ofi onyina ase ana onyina ase sɛe na ɔwɔ yɛwɔ no fiada de godi kofi ɔsɛe kofi nesa se pusu no a ɔde ɔma ne maame no ne nua baa no enya yɛfro wo yɛ nti ɔde di bɛka ho ɔsɛe tutuba sɛdeɛ afram bosom ne mare afram no saa na ɔnso deɛ sɛ tutu ti di mpa na ka ɔsɛe kofi maame nya yɛfra ɔbɛwo ba no yɛbɔ nkɔkɔ sɛ ɔmo daa sɛ awo no du so ɔbɛtara faako ɔmfa gyingyin wabrɛ ho wayɛ ɔba kutukutukutu wanyini wabɔ pabo so nanso ɔbaa biara yɛ na sɛ wɔn a afei wɔyɛ kɛse nti afei ne mmerɛ ne frɛ naa sɛ mɛnu a wɔyɛ kutuu sesie mɛnu a wɔyɛ kutuu sesie
na abɔfra nkyɛn sɛ bɛyɛ no kutusi sɛ wowɔ nua baabi na sɛ wodi mfeɛ aduasa adum ɔkɔ no na mohwɛ ne ntosoɛ na nantu ne na bakɔ wɔyɛ sɛ kutusi aseɛ no nti bere a baasa a wɔkɔ no sɛ deɛ ɔbaakɔ wo baabi a ne maame ne ɔpapa wɔ ne maame a ɔwɔ no na ɔware esiase ahena yɛfrɛ no abufa da atuo yɛ ahima efiara ahima na ɔso sɛ wɔkɔ esiase bi akɔ esiase ebe abɛfo si bi nifa woduru nsi ada kwantie mu hɔ no efra hɔ kakra awerɛ ɛna wɔ kan no ɛna ɔtena sɛ asuo kakra awerɛ so ɔde ma me bɔ daa bempɛ so akɔdu fi asa na ɔwɔ a afi bia bɛmo akɔkɔ asɛnsɛ kwae bi ahyɛ ya anyina nko a na ɔwɔ ase no na bia ɔhwɛ adua bi de so nsɛnkumma akɛseɛ ɛyɛ afei na ɔgye ho ɔgye fifi waa osuo mu ɔkyeɛ mu obi bɛgye mi o na nneɛma hu yɛsɛ awoɔ no adu ne pɛ bɛnsoɔ pɛ na mmeranteɛ mmiɛnsa bi a yɛakɔ ha anadwo mu nyinaa yɛanya bi na ɔnu ne fa afei no mɔduru saa berɛ no na ɔmɔsɛ mu ne nua bɛɛ akwadaa abɛtɛ wɔde wu akwadaa no aseɛ aberɛ bi wɔ hɔ no sɔre mu nti onyina kɛse bi esi hɔ n'ase ɛna ɔwɔ no nti na yɛfrɛ no onyina sɛe ase ɛsaa na teɛ bi a na wɔn nsɛm sɛ yi panyin nsɛm sɛ yi na me ne me nua yɛbɛhyia yɛasɛ sɛ me wura no na sɛ yɛbɔ wɔde de to ɔmɛyɛ abakɔsɛm wɔbi a wɔtie bi ehu sɛ yɛ a yɛwɔ me nua na ɔfa ase ɔsɛ kofi yɛ abɛfrɛ no ɔsɛ atu ɔdi kan nti sɛ yɛ abakɔsɛm ɛbaeɛ na deɛ yɛyɛ no ɛde nhyira ɛbrɛ yɛn ɛne asanteman agye din ɛdi agye nyina fi ɔsɛ atu ɛdi kan no so ɛna abɔ mu abɛdi saa berɛ yi berɛ a yɛbi ne si apata mu na yɛyi mi akyerɛ maa no yɛmi sɛ nyankopɔn tue di apɔ no sɛ saa berɛ ma bɛyi ɔnom me ne kure yi yɛnsa kyerɛ mu yɛdi kan no ahemfi a na mebɛtɛ mu no na baabi a makɔkɔ kyerɛkyerɛ adeɛ sisi adaa ma nkurɔfoɔ sukuu ahoroɔ anyɛ hwee kora ɔboase mines sukuu a meyɛkɔsii hɔ Anglican Training College hɔ headmaster fie meyɛkɔsii hɔ aduman science block mekɔsii hɔ na sɛ daba a me nso meyɛ me deɛ yie nti mesɛ Nyankopɔn sɛ ɔnom me na ɔnyɛ me David na ɔnsi ahemfie ma me ne mpaebɔ kakra mede sate asɔre so meboa baasefoɔ meyɛyɛ baabi a yɛhyia mu nkɔtwa nnua bi wɔ sala mu ne bɛsisiɛ ɛnɛ baasefoɔ hɔ no ayɛ ahyiamu bi a baabi a ɛda wɔ hɔ baabi ɛbɔ bi wɔ hɔ ɛno ayɛ mu mebaeɛ na asɔre mmienu a ɛwɔ ha di mu paa yɛ wɔasie ne baase na baasefoɔ ayɛ ase esi kakra meboa wɔn mu nso hyii mɛtɛsi boa mu hyii ɛna maame bi a na ɔbɔ mpa yɛ wɔ hospital no ɔnso na ɔde mpaebɔ astate ɛna mede mo kɔhyɛ mu deɛ mɛtɛsi deɛ so Pentecost foɔ kɔ ade mi kɔ bi hyɛm no ɛna wɔyɛ sɛ wɔkɔ amia nkwanta ɛsɛ ma nkɔ mfie mani akyi na mede gye mu wɔkɔɛ saa berɛ no na Pentecost anya asɔredan ɛwɔ ha nti kakra ɛnyɛ Pentecost asɔre mmiɛnsa na ɔkuro dua mu na asɔredan nso yɛ no me nana yɛ a ɔwɔ kofi diogu no ɔbɛboa me wie a ayɛ fɛfɛɛfɛ si hɔ no nti me nhyɛ ase a meyɛɛ no nti ɛka asɔre ka ho
The share said I want to be answered so. Busum be answered. I saw go in a upo for you now. Then you saw about thing. The share said, no. You little so said, scare baby be out there, never was school. I feel the carry this carry CSC school and a United school. I done in 9 season, come on. Now, you go to vocal. Good year. The bad Jama saw him very funny. I saw man say, Akwasi there you know idea Akwasi there. Yeah, I acquire some so the emperor. Now me me invite you on the preach. When you grow up on the transfer the man. Don't go say emperor na me game. But my name said me janyam so. Kakra. The boy my matters I saw no one has no. Your ben your kase. Afi so for no buy any say yenye gallery the boy me ya na me kase. Se nipa komu a ya nyanya no anya bonye ba be sa hanso ani atem ti mi wi anu za me yakopon sa wo die ma hwɛ me aye wi dia ani mi tuo challenge amawo me so ayin fi mi ko temu no mi na kwabra pia o start di abrosai 1907 basil ba 1906 1907 and o start di abrosai o ma no suya se twa language the tier language Did you see her? They didn't get the time. Now, young woman, you told her and you said, what our man. So I'm one year, this was all die. Bass, where's the Dimu? Romans go home. Bishop one or was or my woman, you contacted a fellow for baby. I saw that man on boss. Yes, sir. Young woman, with my amount, why are the amount? They also challenging with the amount. Dear. And the mobile. The moon, as if you are called. If you could be a bontina, a brosano, Chamosia. Here we now, Yango asked me, I said, it was between Nante, into your radio. That's same fear me a minute 9 and I was 9 or the chabby, and maybe I in the and Salmako. Most of the people are not really so. And then, Martin, yeah, Miss Me after the go to June. That's a maternity is what. And I must say, a man saying, Emma, that's a group, that's a young man. Madame, Ebusiano, Emma, I will not this year be I will at the Tiffy. Betre, I prefer, I want the Tiffy. Now, I could hear you all at the Tiffy. What do you pay for Abba? Madame, most of the near him way. Hey, Pia, the must say, Bama, must say, Papa, at the Tiffy tone, and as your mother, Yamishamo. Tumatia to say, yet you answer, friend, lawyer, Kumini Bakua. What pay one memory any among you, never so. And Luna or the teacher, never die. Begin to want to me, Major lawyer, Nana, over Wahin. That's also baby, 17 young pa, me, young, and no pa. Ampa, or one and Pabua, up to the moment of swoop, and your young papa, the pride, municipal, a mother of her soul, so missing a night, not on Kabi, and Nana, and in pen form. Jira Kenneth, Okoko Amponsa Awaha,
yɛfa nsɛm kɛseɛ hyɛ no berɛ a wɔbɛyi Kenneth Opoku Ampɔnsa ɔsan yɛ committee member koraa ka ho eti dɛ ɔde boɔ baako ekum no man mpensa dase bro That's a gado. Barima of Okogyeasuo.